aboba na waba beka ho amadwumadie no etimi awie na ayepe koso a na fo ani edieche eye ma remfi say over subscribe na wa share na wa like na wo de ambaye na etimi adwumadie no ya das ya kuso a ya wo menhia ahen bobo anu a de akoso afen na ba hema anom wonu ayi wonu ti wonu mampon oba hema na ajakuma adufie wonu mo enso aseye de adure ya yetwa ede amama mo so beboae Asantehemaa afisia dum no akoso ya amama kwa babiem na yemfa emra ofa yadure ni babia yadure eye nana boache ansa debra asokore mampon hene waka ni fafekuo no ho wonu so ne dom na trankonya mpanyimfo e na wonu betwa hia wonu beboa amafisia num no yetini kama ewie na aha ene yede eno so no ede ene di si yankoso na yento aso enkoye ni yansa amama kwa babiem babia yadure eye nana Asafo ani dindi achemfo asafo boache agiman bonsu ono na so ye ne adue ono so na trankonwa nananom eni ntini atwetwuru enene wono so ka bo mu a obema wo se oba ahema ni finhia no ntimi trafi wode nan monyam ede aba abeta akire ayeye ne kama ene nanan so afa ne yie a enye asem ketwa e ma remfi se aha NYANSAPO yesane no madwemba ti madwemba sane yemu ani eguso a yesane a ye bekoso wa ha bia de ye nkata moni na ye nsisi masonso ewo ho ye demase eye tepa manhene wone ne manhema nana edusei atwe wampem a udi kanye wone ne hema ye friend se nana agi wapemu a wotoso mienu wono so etra yeni ena wono mabo ade mu a wono so de wo monu nyam ebeta nana produce yadma otoso miensa ni fi chenum no echi Ejara for social sesia afei na Ghana mampanyi na bediachi Dr. Laji Mahmood Baumia First Lady Rebecca Ekufu Ado na afei Second Lady Samira Baumia wono so ababa bedru edwanom a yede wo mko matena ye ama makwa akotena se hono se de enim First Lady no opia na hofa se ni sitie ene Second Lady no ene wono mama so pa a enya asem keto wono mo eko akotena se hono ma remfi se nana kunadu Ajiman Rollins nkane Ghana mampanyi dada ne yere na wone First Lady atomo hono ha wono so eno no ade ba ko a eda Rollins ne yere edam mu odanso wo nafo mu nyina ne se ni trini metiwe ni hu no ni hu se watusu da bia wabonduku kama na tade nso wopama esine na asisine nsaso kama nti English do ni be ka se dignities and as politicians na wono ba ye no eno na wono so akwa tenase aposi mpanyimfo ebere wono so ababi Asantehema posi panyini wono nyina eka ho chema wontumi ene amanyofo mo Asantehema no wono nyina ada ewo ho afei ena wa wohwe sede beya wohene yene na si okrawe eni obrawe nwuma so opimso otumfo osetutu otoso mienu na wote sikedwa so awono ena wayiniti a wo ba no ye dika aka sese wohene bi se wo chen no wo Ghana ha ewiase ene ne akade a na wo chen no ene ntakrehunu ono wote wo waye se anoma akɔre brisi amwa otu an nsam mujibun wahin ena ndom ato santene a edi nanim sɛde abribia eba etie no no ena wɔnom ede ne ba no no emmen ena ye hyen a enya asem ketwa enkra ne kyirema men bi no eye sono ya na mo hwɛ ade aya ne tuatua ne hwene no ho no ebi ena yede aye men ya emrante a wɔnom awedar mu akwadar mu wɔnom ehyen a ohene ba ekyire ade ba akopɛ
itumi a wo na edidi n'ani na afi edigi na bamba gene tata kakra afi na wono ankasa wopi na wodi afiri ne fie se wuhu emrante ya wono bɛn ne nsafwa ekura wɔm a ɛkyerɛ adeɛ baako pɛ wɔnom no mukura ahemfie hɔ nsafwa safwa nyinaa ɛna ekura wɔm no nananom ahemfo adehye ahene nananom ɛna wɔnom so edi animu a wɔnom ɛba twenekafo edi akyi na wɔnom ka yɛgyegye ne tata kakra na yɛde ne apie ɛde afiri efie hɔ ankasa na afei yɛde na akodwabɔ ase ɛma remfi sɛ de amamre no ɛteɛ no ɛwɔ sɛ ɔhene otumfo sɛ tutu ɔtɔso mienu wodi ka kɔ na ɔkɔgyina konwa kɔtena ase ansa koraa na ɛnɛ bahema ɔno so ɛyinti entina yese ne saa eno no a enya asem ketwa pra wohene ba ompie saa kwa edom di animu a na oshi finfin bebi enne no se de aka no enne ye mada enne aye Asantehema na na akona du yadom a wotoso miensa dimfin hia nim obetena akonya no so ena yedi enti enne no ohene gyan ni nyina de amo maame a kase di nim wohene betena apakan mu nanka ene wadada ne ho na odi aba nanso enne ye gidi yie pa se ba hema nanka se mu ena obetena sikumu se wo hwe we a ehima ayetetrete ya mrante ndi kosoro na wo musu no a ye frɛ ne echem edin no ye frɛ ne echem ti se mu beka ya ye hya ase a ye be ro me kan se ne ye bechem ne ma bebre echem eno no eno ni kura mrante na wonum ehuja wonum ede eba enye asem ketwa afei na no ye ka kire mu se entakra no eno so entakra no so di ene kokko sese eno so ni di no eye aboa ne hu pa wo nwura mu ne ntakra ahene nananom ene ekura na wonum didi wohene enimu edi huja na asekire de ba nyina ne se ohini bia ne hu ba ohimpo bi ba okokuroko bi ba ya sase ya yete so yi die nanim ne nachie no obia eni ho no mo so hwe die kura ye brayi so a eye papa se die kusa be konto na nanim animu a akwai se die di bojemu na so we ne kase pa ya hye da nwene na ye di hu otumfo ho de ho akwano na ye de ebono te se ye de fan ehu obi ho no sa pepepe no wei eye etuo ahodo a kane na sante kokko a ye de kono no ebi ne fitititititinde ebesi ne eda so ewo ho no kokko sese no ene na wono mo so no aye sentakra no mpacho nyina ba bia nka sentakra ye fe ne kokko sese aboa ne hu a wonwura mu eno no opim so anka se ni ene se mo hu anafade ye di kakan e de to monim se ene ye sika enti sika so no opim so waya enye asenketwa we be ka se wan shedam fan ho chenchenchen bia za ne so no kra no enafom se mo amohwa enafom sa sansa Asantehene ena eti Asantehene ena ebadwabo ase otumfo osei tutu a wotoso mienu wona oba edwabo ase eno ntino na tese enye asenketwa kra remfi yate akatamanso ye wono kon wo ho nanso no ye woni chiri ye wo ho otumfo ebedwobo asese bia chiri no bi akatamanso ni bi sim so e kire se wakata manyina eso eno no enti se de NYANSAPO da bia ye kanu no ye kono na yesua de esi we ye friend se kokosese enye ntakrehunu bia keke eya aboa ne hu ho entakra ena yetutua yake aboma ahene nananom ena ekure kakra ye du dwabo na se a kakra ye ba edwabo na se sede opemso aka no enne eye mada entimi nye bibi nyima emfa emfimu
oba ni fia ya ne fie tutuye ne ya na atosie enu ntini kanea na nka yemfa ma anya hwe no ene asesa ama obeka se epono no atene table na dane a chese sa pepepe ne ti a enne Asantehema de Asantehema so ma soro Asantehema mfa ma eni agro Asantehema ntoto ma se enu ntini ne yi hu se ya bodwada taa na akoya abakwasem a edikan ewo Asante abakwasem mu se oba hina bia bedi Asante akonwa kakraka ete se na ni mfinhie num ye hye ho fan ebi nsi sada sabi akusabi akoto na kona bi ya doma odikan ye obedi mfinhie na aduana ba ako ya nhyefa na kona bi ya doma toso mienu obi di mfinhie no aduonu nwotwe ewo akonya no so ya nhyefa na so neye na kona bi ya dom a wotoso miensa wadi mfinhie num emma wa Asantehema ntam ahemma titiwo ena aka bomu a won de kwoto ye wuranimu na ye wurase ekwan ne da ho a ene ye wamma kwanye na won mo hyefan yi ma wure mfi se enne dwumadi a ye die ye ni nyina no no ahema no ye otwia no a wo ye ntoto ye ni nyina eye ye ne aye hema mampo hema wono ena chese otwia no a ntoto ye no no tototo ne mam bibia ko nka sense sa ena ewose eko ye ka so no otwia no na nje se wono nko a na eye nanso se ne ade ne titiye no Ghana nya fa ho de ye bo kwa me nkroma ni din sanse wono na odi animu sa pepepe na akwa ntimi se uti a enyema no emfa ensi ebone ewo ho no opemso adru simpie so wagina konwa ewi afedie enche na eninti ne atwetwe wura wono baaye first lady ma remfi say chief of staff era yire fema osel pare hiahene ena etewi ena we so eye wahene ba a champion sidu wono so ena etewo no e ma remfi nti afi na fema osel pare nom chief of staff e ma remfi say wono ne oba odi kan aba be ya bankesie mu panyina wo ho na wakɔ ne mpire nu so emema no kora ba wono ntini nkɔ ne saa enso wurare frima ose opare onmunyamfo onya ne mpire nu so a wadie ama na ye akonopa afei ena wono so ato santena wono bema yewura akwaba na yato so akwani His Excellency Dr. Alhaji Mahmoud Bawumia one ne twetwe mutwe ne ho kani Samira Bawumia wono na adu omo so a wono achieni de yani behu na befie ni so de First Lady Rebecca Ekufu Ado e ma remfi se Didi yankasa ede Rebecca okan Didi yankasa ede na eja awari okọ yenti na wose Ekufu Ado no ebe yifiri wona ebe soso eno no so ena oni niwura abedi enchia ewo ho no adoma na akwa aba amanyofo no enkane oba panyin odi kan His Excellency Nana Ajiman Kunadu Rollins e ma remfi se Abibirem Ghana man wono ne oba wotimi tigina ye na ekukasie pa ete ye wo man Ghana man mo 31st December women movement wono ene we kofar baaya wode baaya otua no besinne seku no eda so ewo ehono mo enti amanyofo ene mpanyimfo a wono beba baaya bi e ma remfe se ye wo Ashanti kokos okopie mo man Ghana mrahye bedwafia Asante na emu hanomo ye wo maako ediananso wei eye Her Royal Majesty Lady Julia ohene eyire ni kuna ba ina jese amamre kwaso oso okọ na okoma na kwaba na chese enema koso enti wono tititi ne ne yehia na ohema ebase ya ade na ekura na ye tetrete ne de ye fe ne chem medical bodin a kire wo nanso ye mu bebre enim on ema ahofefo be se ba nan ade de esidu kuso a ayese agyan no ye fe ne tasen sika kokko de sisi so a wono didi wo hema ni ohema so ba
kokosa salibi eno na ohu no ena di na nimu na emrantie no ena sa ahene na nanom ena wonu kura wonu ehim no no eno nso kire wo hema nhuhu ene na himi no sani esitie ya kire bo kokosa sene dada na ye koya no ibowu se enkwada bi anase malwa a wonu mfie ne nkwa ani musa wonu di wo hema ani eno nso beba ye fro wonu mmodoafo wonu ena Asantehene ebe bia wonu di animu na se fidie no ede wonu banso a bon se wonu tirinwi no se de yesi ayi tirinwi no tie ni ye mankase ye twa wonu ti na mmom tirinwi no se de yesi ayi no eno ni twi kasa ukoyi tirinwi na ankotwa uti se de yesi ayi tirinwi no eno so asa kire wo ho ye friend se nchinchim eno so ni din a e de ma modoafo no English boni be kasa won haircut no style no edin no ye fe ni nchinchim na won so ye fro mo modoafo ohene ma ena ete ni sekum enya apakan ohene ma atena sekum a chese edom ene won ma ye amana ya kono won ma ye amana ye fe papa na ama Asantehene so biem asaya Asantehene kokroku no sani esitie no amana atre biem wa hanom a chese ayaba kwasem edikan medical kan kirewo se amamremuo no na se de Asantehema konya ne tie no nana kunadu yi adomoto so miensen wono na sante beto ho aba ahema no otoso dunai wono otoso dunai lemum edin nana kunadu yi adom no di wono ena otoso miensa kunadu a oyi adom wono na eba no edin na se kire no okunadu no oyi dom nana kunadu yi adom die wodi kan ebedi finsia duanan baako ye wotoso mienu bedi aduonu nwotwe enenne ye wotoso miensa wabe amamrem ni amane mu die enkeni nia pa ene otumfo oseitutu a wotoso mienu modoafo no ena mahuse won mato santena ha won muhim wo monsan wo muhim wo monsan won wo mutini no se de yesi atwitwa no ye feni nchinchim eno no e feni nchinchim omo ne modoafo no se ukusia de bia yesi ye friends modoa wo mutini no se de yesi atwa no ye feni nchinchim wo mo eno no omo di ba ahemani mo magene tata Abibirem wo mo na ko bia akwakwata nti se de na me ka no amamre ne amanye mu no ede ne ma me preko pe eno no enso e ka se de abose ne abode nchiche dia yesi ni nua preko pe ene otumfo a enye nchen ne ma me ba nana kuradu yi adom nana afia kobi se wa ampem a wokọ akura yi ono ankasa inufu ano ba na sinimu ba odi kan tini afre no kuradu panyi ansa na mfinchampem mienu ene dunsia adedie yi ebeto no ama yede ama no enti edi kuradu no de owo dada a yede to no nenso nananum adaroma owura nkonyanda mu no ena jese osa koyi edi a kuradu no ewu mu ede eka ho enti afena abrewatia watia si fom na wone ne ba ewa amamre ne amani mu wone ne nkidi ngita ho kakra edi kaka chi no nkita ho die ndie ya na nsendrofo ya fidie ne mu ho etime hu nsema a wo no mo eka wone ninua wone ne ba akudi enchia won modi nkita ho kakra enchia fe na ohene ekona so ya akotena
Yɛhwɛ abusua NYANSAPO kasa mfenya no so gu so a wohwɛ na wutie na wani gu so a wohwɛ no saa bredie sɛ wohwɛ de dwumadi na akodi ndia na ɛsɛ ɔpem so ama ne muso edie na ɛsɛ yɛ de ba aduya nkasa afei ansa na da bia wo ba dwuma bia ase a wo bɛkɔ no ɔfa nananom so ɛne de gu sɛ ba yɛ no kyakya wɔn mo a ansa na ne nyina na ɛsɛ nkadi na afei wo de ne akyi Wahine no wane na ba hima no bi amanyofo no bi ene empanyifo mu fra dan mu ba ye no bi na se edi enkra no aha de okwase ni enye afidi ekura me na nya akwan a kame koye ne ja no so nka no so mbe nsa koto ni nsem be senke be ya enso akoye se asori fo bi don enso won hwan yi ebre na so ewi ebre na so piao wahin kase no ode na ni chire mu a ese ne wa ye dwumadi no aye ni nyina aboa de ni nyama beta chire sanse se yo no a enke ma ne beye ise ye enne ma na enya na e wo se wo hwe na wo boa na fi ototo ni ma enti se wotena se wo kasa no o chire ma ndri beto na ni wa nwusu ni tia mpusu ni tikra na se mo nko wo bo ma ba so se mema ne ye kra ya na adwa no mu etuo bom unya baabi na ado nesi nanso ye de mama no ankasa so won mo nya mo de etoto ye no no edwa no mu da woda ta a obetna ho ebiem osenye se ni nia ane nana pradu yi adom nti ena akunwa no to ye no no wo so oni abra be debi na emum ono na na edru no so se de asante amamere ne amanye tie no wontumi mfiti prekope na omfa nkomo obi se enini nti debi da wasase bi fi na nan wo se tutunu mfitunu bo akobia no eba ya de si opoku ware no ne wo se tutunu ekeka ni nyina de nti ye ya we ne bedi ye de nti ye ya we ne bedi ye ekire ni nyina mu se enye we ni ani hwehwe ani mu bia anase obi kwotena ba bia kwagye ademdie bia eto ana ato se de asante akona ne sitie no etinye bia ni ho ise ni bia wa nkasa wo kasa wo mpe ane na wo se firi wo so ne ko nipa foforo so nye se ni nua no nti ene odi akonya no ma ene wakashi ni Arafono no wow se wo hwe asante Asantehemaa na no kwasem nie wo se wo ba gina wo so ba ni wonu fie ne kokọ akọ animu a yem se be ko to obi ne wa wo mre hwe abasa hwe kon hwe hwene hwe aniwa ma na hwe se de wonu masi edi sikampetia no atoto wonu mo nsatea no so hwe ba kun ese wo ye ne ntime yi hwe abasa wo wo so no hwe n'aniwa ma na hwe wonu mo abumu eni kedi no wonu ma ne ye fe hwe na wa mu wo be ese park so tetete fe phenomenal ese sibiri ekon ntwitwaye ene wonu mo hwene se droben ene se de wonu mo si amma wonu mo afa wonu ho no wonu ma de ne ya akono ye fe keke a kire se e ma hini no e ya akono dansi na wonu mo twa no mi hu wo ba bia wo twa dansi ntane bi oyo ba ahema wa hanmo a obeka se nana we die ni dansi ntane yi die a nkoyi ana mfata no obia enimu tadwa esi aheda se wanimu nya tadwa wuntimi ni hema e wa Asantehemaa kada me kire husu nwo hema tuntum ase tuntum nie
kokwa se kokko se wiu kokwa achese daso bibia ni so wonum ye wonum so a amanyofo ni bi no ene wo mo free nkrohodo so ni aman hodo so a wonum ba ye no wonum so na agya pem so okọ enidi ya so de agina wonum a ye chia no na feye ya ma ne baba no kredo agima rollins no on die de bia hwa ne kaba no ne siritis ne nase na ne nsa no so pofre no hwa ne kama na wahye ne kiki no chi ne duku no wona wosne ba umia na abema no di onwunu be ka kufu ado ene ekon mo piao ana edase no enti ni ekon de ese ye de ko akwa akubia no ena hima ne fa wonmu obeka ye na anu ana ye de otwedi ampase we ye Samira Baumia wona okochia wi sisi a no chief of staff Fema Osel Pare no ono so eno no afeina papa je yire na nkasa eko nipa wo baby ko kasa me nko di ne yire na chi den baby abe hu mu bia na wono mbeni ena ya me fa ne kra ensi se mo be ka ya de nyame ase na aba ahema no wono mboduku nenne no wo bia tu no duku no bia tu duku adansi kana na wono mo yeye ti yenya wono mo ni yie papa wo hwa to me say yes ahini ayefo kumahu manhene na won so asore jan na muso a wo twen of muso no yewra twebo akodua no muso wa bakwasempa ye ka hemfo baasa won mo de won mo kra to ho e ma Asantehemaa ye dwo binom ye sie binom anim no so ye de ya wasi binom nsamu na binom kodi ko anim ma akrabo ka won ma Asantehemaa e da Asantehemaa unka na untimi ni kumawu emfemfem e ma remfi eno nso adisia kakra nti ye wura twembo akodua wahene no anaja obetwe ni wura na fi wonne ni nkra enkredi ye enkredi papa enye bone ni bi na fi opem so wo free dwane mu a wo kwa nesa wo hwe ye wura ya waye mpesempese a idia enyi echini ni hu se oye obrani se de wasi amane opem so chi ame bafo kitiki ena waba abechia lebra twebo akubia enti opem so guso bia kaka krebi esi ofri ganu akurani na boboane na yemso nya kwan ayoso enemy koso mesrawo subscribe na share na like na jawa dwenchire fatu ofamai aha NYANSAPO isane ne bahemba ema mo nyina mo ene hwe waje ahemba aha ena enne waje fo boso de toso du nsia Asantehemaa na kura du yabo hema otoso nsa na mfis ya numu ye de no esi midi ene abusua panyin o nsu diomi o ma ba